kaisa senate se enye wa wo ye broni adwuma nko a na wosi wotua bi ma wo wo ya nkwankura adwuma mpa we ye self-enrolled employment drive ye twede ti ase seed e wo da achenti for the personal ye hwe we mra onim say won panyifo ni bi omanya mfie diokron a omoda senate so ai so obobo ma ho megye mu mfie diosia na onim say won panyifo ni bi omanya mfie diokron a omoda senate so ai so obobo ma ho megye mu mfie diosia na onim say won panyifo ni bi omanya mfie diokron a omoda senate so ai so obobo ma ho megye mu mfie diosia na onim say won panyifo ni bi omanya mfie diokron a omoda senate so awade won po na ase abrabo yi wo hunu se na abekọ ahomgiem obe ne dai anado ani ato wo ma so ma behwe wo ankoba ne sa be ne dai anase susu kakra wato no na ado ho eto so bi betimi asi amodi ni nyina ene etina me show kran se fa honkodom snake se ne be ya wa homegie brem no obekọ so atwi aka bosumi bia kopem so bo ade ebeto ne sa ede afro so ye wankase wadwuma Mesini, fitani, mate, truck driver, anampo wa yetiye. Fankodom snake, senebeya, odachi, enye basa. Snake, eye odachi, fano, pesina. Snake se eye odachi.